Kutire yɛ Baafoɔ Kwame Kusi Ankɔbea hene. Ɔno na ɛyɛ Fekutire. Yɛwɔ Atipi hene wɔ Ankɔbea fekuo no mu. Anamnako hene wɔ mu. Otumfoɔ Apagya hene wɔ Ankɔbea. Wawaase wɔ Ankɔbea. Kuma hene wɔ hɔ. Esaase Bom hene wɔ hɔ. Ɛyɛ Ahensan wɔ Ankɔbea fekuo no mu. Anyinam wɔ hɔ, Deduako wɔ hɔ, Atɛnɛ Akuampɔn wɔ hɔ, Atɛnɛ Akoten wɔ hɔ, Prabɔn wɔ hɔ, Ɔkoawia Abɔbɔno hene wɔ hɔ, ɛyɛ Nkrawoɔ hene wɔ Ankɔbea, Ahwehwebaa hene wɔ hɔ, Takyimantia wɔ hɔ, Apɛsemaka hene wɔ hɔ, Otumfoɔ Mpɔmpɔnsuo wɔ Ankɔbea, Kyirikurom Afigya wɔ hɔ, Atwema Akosomu wɔ hɔ, ɛyɛ Asoamfoɔ wɔ hɔ, Adwaeɛ hene, Otumfoɔ Adwaeɛ hene wɔ hɔ, Akotosu wɔ hɔ, Otumfoɔ Korotoa hene wɔ hɔ, Samfo wɔ hɔ, ɛyɛ Ɛhwea wɔ hɔ, Asenefoɔ hene wɔ hɔ, Esaso, Bomfa wɔ hɔ, Duku hene wɔ hɔ, ɛna Akurafo hene nso wɔ ɛyɛ Ankɔbea fekuo no mu. Ɛyɛ Mpaguo nso wɔ hɔ, Mpaguo hene nso wɔ hɔ. Nti wohwɛ nananom yi nyinaa wɔ Ankɔbea fekuo no mu. Mante ɔhene baako din. Ɔhene. Dawu. Dawu, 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 Dawu nso wɔ Ankɔbea ha. Ɛwɔ ha, ɛwɔ ha. Dawu nso wɔ Ankɔbea fekuo no mu. Nti nananom nyinaa wɔ Ankɔbea. Fekutire yɛ Baafo Ankɔbea hene, Atipin, Anamnako, Apagya, Wawase, Akurafo, Kuma, Mpaguo, Esaaso Bom hene, Dawu, Ahensan, Doku, Anyinam, Deduako, Atɛnɛ Akuampɔn, Atɛnɛ Akoten, Prabɔn, Ɔkoawia, Bɔbɔno hene, Ahwehwebaa, Nkrawoɔ, Takyimantia, Apɛsɛmaka, Pomponsuo, Kyirikurom, Atwema Akosom, Asamfoɔ, Atumfoɔ Adwaeɛ hene, Akotosu, Krotoa, Samfo, ɛyɛ Ɛhwaa, Asenfoɔ, Esaso ɛna Bomfa, wɔn nyinaa ɛwɔ Ankɔbea fekuo no mu. Nti Madama ɛɛ nsii yɛwɔ Somsisi ntuano ɛwɔ hɔ, Mamesen, ɛɛ Sikantoa, Sikantoa, wɔn nyinaa ɛwɔ Ankɔbea fekuo no mu.